Se mose sampa for enya Asante for. Ya te omo nya Asante for na sampa for mo ya Abonofo. Sampa for bono kasa na omo kai. Mi bisa mo sampa for e bono kasa e na omo kai. Se sampa for nya Asante for de na so omo nya Abonofo nso. Se sampa for enya Asante for na omo nya Abonofo so because omo nka bono kasa. Ni eye kan se enye obi a oka me se onye obi a oka twi nko na ya Asante ni. Asante na eye different from all the tribes in Ghana. Eye empire, eye kingdom kese. Enti enye obi a oka me se enye obi a oka Asante kasa nko na eye Asante ni. Ebi eye tukotena, ebi free baby na beso ya Asante, ebi ni Asante ka bo mu kwakon, ebi ya aware. Ena amomu nyina ka bom ababa ya Asante na warrior aspect no on say akanfo di enade akanfo edi enade enti no eno nso ka ho bi na ma sakasa huduo yi nyina ebi ababa ya Asante na ye ka no sa side ho no ma enti sampa nko a ena ye omo ka kasa foforo mo ba ebeso sikaja na so mo ba menhia se kwa hene baby from menje tie district menja kwa kokopim sampa se kwa obi aba bechia ebi mesum omo ba bechia keke enchia. There is a difference between greeting and worshiping. There is a difference between greeting and worshiping. Me abunini bibie no ye ko breku yan se Asante fo nuani breku mfoyi munti bida me dem ye breku ni bibie no abaka ye nka asese ye kasa unuani Asante anase ye kasa ofira Asante ye chinchine twan se kasante kasa Asante twi ni bi